Odom asumdue efi yang awurade Yesu Kristo nsem kronkron boafo agya no otumfo wo hia my Ghana wo hia wiase afadan nyinara be biara no kware nyansomfo eye adwuma koduro no awurade na nanim tie nkyerɛ wo omenye si ye ne nam ye entwe ne maye tosomie no anche no no Yesu sane a ye mu bia ankachi na dunti na busade no enye nhira okra bi oba ha no na ahwede no emrem adumti amen amen.
Namonkase onyamiye nadoye ohoda amen yempa bangoma no eye Israel dwom wo ha aduasamiensa Psalm 133 and from sojom David Israel dwom oha aduasamiensa hwa eya ane epanso a eya sa anuanom bɔ mutuna faako ate sa empampamu ngo pa esane gu bɔbisemu Aaron bɔbisemu esane fa ne ntade emu anonso ate sa Hemon boso a esane gu Sion emeposo na ɛhɔ na Yehua ahyɛ nhira ane nkwa ade kosi da amen amen what
Onyame mobrohu for asedanka odida. Amen. Abraham nyame ayeye nka odida. Amen. Isaac nyame ayeye nka odida. Amen. Jacob nyankopon ayeye nka odida. Amen. Yada wasia nese na fata asene se woni ye di niye da pain a ye ba wanim ye de adesredem ne mpaebo esufra no kwafo se be fa dwumade ni nyina no mu ampa wanye ye nsachisayem wona madom ne mobrohu so ama ye huni se ne ye huni na ya tene se ne ye tene a na enne apam da homeda kronkron se ye nyi waye ya nhyewa no onyam de waya ma ye ho a ne aye boni tiafo Abraham nyame aye ye nkan da. Amen. Asedan kan da. Amen. Entwirego nkan da. Amen. Awurade enye ye tene so omobro hu adoso ntira ya ye boni e di aboni fose mate atuan kan ye nsem fata se ye de ano bo apamdin nanso obaboni ye wo no wara oba atampa nyame a wo baka ose so a wo ntwa opopa osan de ni susu biem papa nko anu from rato nyina fi wanim na te wo ya ho fi ade a ntire nyina ho na fe bra waso tie yen na ya de se de nyina na apam dei enuru wanim dumienu ra 5 oni chen da. Amen. Yeshiamu sawa ma ne ye honam enti yesro ho kronkron ho kronkron ho ne ma tete di kanfo edi ye wadwuma hye wanu onyam no awurade yeshiai sani ofi ahyase de honhom ni tumi no ahyanyam ne ye dwuma na beduru pempen so yi ye koso ase ene apam da ho me da kronkron ma ho kronkron me ye dwuma na ye wie na sumdwe mu ane adawase dumienu ra ye ne sami eda. Amen. Okufuni ye ne sami eda. Amen. Ye dasa for me nyina shawnsam da peni empa bona disre de hodo a ye de beto wanim nyina no awurade enyi wani hintan. Amen. Odimanfo no oyomafo no okamafo enka kire nyame ye enka bidin kire no ayo pe edi shanwo no onyam na okra bia odi gidie eba mpa ibo mu no awurade na disre de nyina mu no awurade yamane da. Amen. Asmafo ura yamane da. Amen. Amiemfo yale dom nya wadwuma huyambo se ne wado yete nyansambu akanyame a wudu nyansa ne bo soro ba asase oyare dom na so tamfo de bibi hintani padua mu a na wo odwimfo mu nyansafo a wo ye onipa yofo yi wonko na utimisa dumienu ra san ya de ma yeda. Amen. Wako adobem ma wo yi na digidi afa na anim awurade yesu ni kra ni padua ya wodea enano masa no tamfo pe amobu nsam 2000 ne so jinifo yare dom no tani so hwe ne amane anyina mu wako anyina pintin so san ni pa no kwafo a wo kwa mo wira nkonimdie na sa obri na nche so na uyi wa no nyamadi no ma ya dia wako adobe ma de edom nyina bepie wanim se hanma tumi boni biara anyini a beso na hwe ne mpa abom ne nsankayem na kwantuo mu de yedu boja pachaw osori a brana asem yeda. Amen. Mani huhu mu ahoden mani hunam mu ahoden no tumi nyina so osra ne ba enche wanu onyam uhyira ba kupa uhyira mpempem wone ne mpanifo nyina achonsam kaye nyina kuma bo mani nsro wudin ne enche wanu onyam dudu bi ni wanu ma mekatwa waso apanda homdai wodi ya chichi ne dudu wanu ma yansani mu a onim de wom ne etibodadwen
Nanya man of Fafaso, and Matakraman Palmun Kaya Dawanim, Udini Abo, one no yam senti, open your homeda. Amen. Adafonum Asafoma Adishia da Muni Edi in Kitahong Namobasai Christo Asumdie and Kamodada. Amen. Amen. Medamase. Amen. Show Yami and Muyam Sa Ampani Ampa Muye Setie Na Emwa e Fata Muye free moho. At the boa when Yami Jumain, Amen. said Gidia Jumain, and ya Cassia, and young Koso, Chrisu, Oshiamadada. Amen. Amen. Sana Megitu me say, Simaka Kraka ye nimi, dear Ewo who be a but more than far boy. If you say yes to me, ye shall see him. Yet the home crong, and I shall see it. And tonight to watch it. Mua munim. Say as a for horror, edi cano, amu and answer mucomono. Dear ye Jeffrey Moho, and I'm the buano, a son. Nemo mube ha. Na ahano, a quaco yese. Yan ye demon croncon a yas yenti. Sikayiano, yana adding. Yana yentimin for sunipa. Nisayuntino. Ama enema bebre akachi kakramai nanso mi wogidie se sania emprempre mu agi atomuno mo beboa ama biribiara aye kama asafoma nyina empani nyina akra nyina ahia ha bidi Kristo din damase Yehua onhye modin da. Amen. Amen. Yo adofnom masam ne masenka de edikai no Yohane huma edikai etie miensa Yohane nwoma edikan etimiensa chemu edikai ko enjemu edikan onyankopon do onyame do ye nyina wo nyame mu ye wo Kristo mu odoko a efata esi edi tu anamon koso Monhwe odoko agya ne de akyɛn na monhwe odoko a onyame de kyɛ yen sɛ wɔmfrɛ yɛ nyankopɔn ma sɛ yen wo a ɛnkane na woso na wuro wo a ɛnkane na wotwa nkwapea abranti a na anum wi na wi agye wasaba mu ɛnɛ yɛfrɛ wo nyame ba a wo werɛ fi we mu nyinara asedanka Yehua din daa. Amen. na yɛyɛ nso Na yɛyɛ nso amen ɛte saa sɛ ɛnɛ gidi asɔre adware yɛn ate yɛn ho amen asiesie yɛn Amen. sɛ obi ehu yɛn mpo a na ɔfɛre ɛsan onyame a ɔde ne ho nkronkron adware yɛn ti kom yɛnti wiase hu yɛn enti ɛma wiase hu yɛn ni ho ɛnɛ wokɔ ba ase resident akɛseɛ mmea a ɛmsɛ nipa gye wɔn ani ɛnɛ mimi ayi ase enti obi wɔ hɔ a ɛnɛ wɔbɛkɔ ayie bɛɛ nan na ayie no ase no ɛhɔ na nipa hu nipa nanso yɛn deɛ na onyame asɛm na pɔn amen enti gye sɛ adeɛ kye a yɛakɔkyerɛ afɛdwe mu a ne yakra ne yɛkɔ enti ma wiase hu yɛn nokore kɔ efiri sɛ enhunu no ɛfiri sɛ ewiase ehunu yɛn enti sɛ yɛne dodo a ɛte saa ekɔhyiam koraa na yɛamoamoa yɛn ho amen nanso nyɛ yɛn ɛyɛ honhom kronkron no ɛna apoa yɛn saa amen kɔ na adɔfo adɔfonom afɛ yɛyɛ nyankopɔn ma yɛn fa wo nsa si wo bu sɛ woyɛ nyankopɔn ba hallelujah Amen. kasa na deɛ yɛbɛyɛ ne nya na adiɛ na deɛ yɛn yɛ bɛyɛ no ɛnya nnaadi na yɛnim sɛ woyi ne ho adi a
yɛbɛyɛ sɛ ɔno ara. na sɛ Yesu Kristo eyi ne ho adi a yɛbɛyɛ sɛ ɔno. Amen. Ɔno a ɔkasa ma popo tutu. Amen. Ɔno a ɔkasa ma yaredɔm efiri nipa mu fi at once. Ɔno a ɔyɛ anwanwadeɛ na ɔde adehyemogya kronkron a ɛfata ɛbɛgye yɛn no. Saa na yɛn nso so onyame ama yɛhu ɔno Kristo ne yɛdi n'ahyɛdeɛ so yi. Ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma yɛn nuanom ne yɛde yɛ kra to hɔ ma wo ne yɛne wɔn nyinaa yɛ baako ne yɛbom ɛyɛ nyame adwuma anaasɛ yɛtwetwe afoforɔ ɛbɛka yɛn ho ɛma nyame adwuma no ɛyɛ nkɔso kɔ. Na yɛbɛhu ne sɛdeɛ wɔte. Na sɛ yɛtumi tena Kristo mu ɛyɛ deɛ Kristo pɛ ɛfiri sɛ ɔno deɛ ne ho te enti momma yɛn ho nte momma yɛnhyɛn sɛ yɛwɔ asafo yi mu na afei yɛbɛwiewie yɛn ho na yɛanom nsa asie. Obi ehu a nyame deɛ ɔyɛ dɛ wahu yɛntumi nsie nyɛ bɔne enti bɔne biara a ɛdi yɛn mu anaa yɛwɔ yɛn mu a yɛwiewie yɛn ho kɔyɛ no ɛnɛ momma toɔ ntwa. Amen. Ɛnɛ momma toɔ ntwa. Amen. Na yɛnyi yɛn ho adi sɛdeɛ anuanom kɔtena Antiokia wɔn kasa wɔn nanteɛ ɛme yɛfrɛ wɔn sɛ akristofoɔ no mepamakyɛw agyidifoɔ baabiara a yɛwɔ no momma yɛn ne yɛn mfata sɛ yɛyɛ agyidifoɔ na mmom nkɔba ne sɛ wotwam na obi ka sɛ gyae weinom obi a mene ne teɛ ɛyɛ obi hwan ɛyɛ wo a woyɛ bɔne na wonsuro nyame no na woama no akɔka yɛn dodoɔ yi nyinaa na obi hunu gyidi asafo ma a na wɔpahia nanso na asafo no nte saa yɛwɔ nkyerɛkyerɛ papa yɛwɔ afutufoɔ papa yɛwɔ akasafoɔ yɛwɔ asomafoɔ a wɔn yɛ mu yɛ adwuma na mmom Pani Joseph ne kae wɔsi mi ni maadeɛ pa yi o na me kurɔmfoɔ ne n'ani yɛ den enti me sɛmo asafoma a mo aba mo a mo de mo ho abɛdɔn yɛn no mo mmɔden na mo ni ahyɛdeɛ no so sɛ yɛyɛ wedding bi a na wokɔ ase a yiwu ho adi sɛ woyɛ gyidini dodoɔ no a mmaa no wɔn kɔduru ase a no mo yi wɔn veil ɛhɔ ne yɛkɔbɔ duku tenten ɛna wo a yɛbɛkyew saa no yɛbɛtu afiri asɔre mu wate nti mo nhyɛ no so mo mpanimfoɔ mo de gya mo so ho mo mmɔden paa na monhwɛ asafoma no yie wɔn nanteɛ wɔn kasa wɔn deyɛ ɛmfata gyidi susuɛ na mmom nkɔyɛ sɛ biribi te sɛ asɛ ɔyɛ gyini anaasɛ sɛ obi yɛ asafoba na ɔyɛ bɔne a na wohwɛ ne nyanyam anaa deɛ ɛwɔ ne bɔtɔm anaa sɛnea ɔteɛ nti na wofere sɛ wobɛka n'anim anaa wobɛka asɛmpa no kyerɛ no munyae deɛ ɔsɛ animtwie no twe n'anim deɛ ohia kasa ho no kasa no deɛ nyame asɛm no ɛnyɛ nwura ano no fa tete no na ɔhu ne yie hallelujah Amen. Kasa mepakyɛ Yohane nwoma edi kan eti mmiɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa obi a ɔwɔ ne ho anidasoɔ yi no ɔte ne ho sɛdeɛ ɔno nso ho te na obiara a ɔwɔ Yesu mu anidasoɔ sɛdeɛ di akyire ɔne ne bɛtena kurukunkunu mu ɔte ne ho enti wo nso te wo ho Amen. enwiewia ho ɛnhyehyɛ ase emiamia maa ɛfa nsa ntoto mmabaawa kɔm Ampa. ɛmfefe wɔn ano Ampa. yɛtwam Amen. ne yɛtwam dadaada so ho na mmeranteɛ ne mmabaawa no aba foforɔ no ɛna mpɛ sɛ moyɛ saa nanso ɛsɔre no ɛnte saa Dabi o. ɛsom yi ɛnte saa Dabi. nti monte mo ho kasa
Na obiara wa ye bone no. Oye de tumra. Na obiara wa ye bone no. Wo ya wo de tomra. Na bone ne mraton. Bone. Moma ye nso bone na bone ne mraton. Na munim se ono de oyi no hu edi se obeso aye bone. Na Yesu Kristo yi bae no. Wo yi no adi se obeso aye bone. Na ye tete aso dem ha. Ni aye se yakotena kam. Ni ye niema nkobut. Na eso yen yet ya saw them and so ni so so and this so yatena nsuom aka bone ama ye de osuru nyankopon ho kronkron ahoro ye ho no ni ya sa asa akofa sankofa a emfa ye nkodu ba bia gidi no se wontimi a twon ho ma de obeye no wonye Amen. Nemo mishamo kra se munyina momodin de agiwa sabam bia no ka kire wo pani na esempa ba onfa nko na wuntimi ntram de dede akire no wanya da nkwa koso na ono de bone ni mu Yesu de bone ni mu obiara wote ni mu na oye bone no obinu a wote Yesu mu no enye bone okre enti biara wo ya agiwa sabam twon ho firi ho ko obi a woye bone ne nhunu no ne sa wo ya bone a na wonya nhunu Yesu nanzo oni no na woni no ko na memankuma momo obi a na adamu momma obi a na adamu de oye de etene no obi a oye biribi a etene no otene se de ono nso tene no wotene se de a ono Yesu Kristo otene na de oye bone no de oye bone no ofri bonsam efri se obonsam na free wiase ya bone sa onipa yi ami boni din bonsam yi Satan wona efri ase ya bone enti se wo gidi mu na wo ya bone a na wo ya bonsam enti wo mo ya bonsam fo no mo mpanifo mo mfere won mo mpan wo mo free emu no mo amfa wo mo abonsansam amesa binom ama wo mo so anane ankoye sa na ba mo anya no etimi adi mu awurade onhye mo den da Amen. Yes yenti na nyankopon ba ne beyi ne ho adi eye wenti na Yesu ebeyi ne ho adi no se obese bonsam nyuma se obese bonsam nyuma na obi a nyankopon wo no nye bone se onyame awo a na chese yadi wa konsuom akobos ate wo ho achiacheo so enti obi a onyame awo no onye bone obi a yabo wasu no onye bone wonye bone o efri se na se ba mu bibi jijew na daadaw na ekasa ewo mu a mesrew se bomoden se obabampanifo ate na o ma ye krado apostles yi aye doctors mamo pastors yi aye doctor mam na wo wi ase no na utwa bi kakrakra na utwa bi pa ye bo wasi ya na uhuna na o mra se je utonkom na odi akire so bra opani chai beka kire no na o mompa ye ma wo be pa chewo bra opani chai na beka kire no na o mompa ye ma wo ha koso efri se na batini mu evi se onyankopon aba eti se kire wo na ontumi nya bone na ema wontimi nya bone o efri se wo makwai ema Yesu betena wo mu a ema wontimi nya bone wo kwa bone ho a na oyam hyehyew amen wo ya brantie na wo hunu ababa wa na wo koro ho a na oyam hyehyew hwe eno kware tete no na me ho kronkron no ebra me wo be mfie enum no ena ho hu me tu me fi efri me fie ekotena me hyi
mehunu ma na medwane so mehunu ma enti my school for no na mo de sere me so ene mo nso muhunu ma na mo twipin o na mo twipin o na mo twipin o eja ne atuduro nso nhia ti mo hwam ho yie mrantie mo hwam ho yie mabawa ana mo nkwakorawa no a mo woyie mu emasiwa no enne me kasa kire mu tumufo samon twemo ho emfiri saa ne ma no efi se eyehu Nyankopɔn achiwade kasa Yesu no obebo minu nti no obeba ana no na pani market ka na mamoma monsa so sanka ya wafidie bia ya ye testing machine ana ye risisi mu ho a dodo no a be detect say monko anya dia mukɔ bi momoma monsa so kwa sɛ wonim sa dia mesraw sɛ na no ma monsa so dia efi wo kyerɛ kɔ ma yenhu sɛ woyɛ gididi yansumini mapa na ma Krista asɛm no eyie di ewo nipaduam amen kasa me pa che yo hene nwuma edi kan etimi ansanchemu nkono obi Nyankopɔn awo no nya bɔne kɔ efi sɛ na batene mu kɔ ontubi nya bɔne wɔse obi a onyame awo no ɔnya bɔne o efi sɛ na batene mu na wontumi nya na wo aba no eti wo mu sɛi ebisa wo asese wo ho fa sɛ wo fata wo sɛ nyame abate wo mu sɛ wo yɛ girini sɛ wo twamu a ana ye bo odi akasɛm a yɛnka ho kɔsoɛ efiri sɛ Onyankopɔn no wawo no onyame na awowo yemu na Nyankopɔn ma ne bɔnsam ma da adie hwɛ yabɔ wasu onyame awo nanso wanhwɛ yi a anamontu a wutuo na wo ne wɔn a ɔmnyɛ asubɔ kronkron ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ papa no obi bɛka sɛ unsusu ba te saa ewiase adamfofa ɛyɛ yehu Nyankopɔn tai na yɛ entimi mfa no ho nhyɛ n'asempo apa entimi srɛw yehu vi wiase adamfofa ho amen
awurade abo Amen. enche Yesu beba Osaba. so ama wo bewu akoto no Ampa. enti sise wo ho se enti mprempre awo mu se awurade ba se awurade befa wo a enti wo be ne dia ana wo be bonsam dia bonsam nyuma bia e wo nche no tugu Amen. na ye ne awurade pe Amen. hallelujah Amen. koso Obiara a wonyo de yetene. Ane de wonno ni nua ne mfiri wo Nyankopɔn. osu obi a onye de tene no na wo no wudua no Umfiri nyame. wo mfiri nyame o ye de tene Amen. do wudua Amen. ene wudua ntena se asomduem Amen. na se wutimi ye saade a awurade ba obeji waka ne nwankuo no Amen. koso Na yei ne kase a mate firi mfiase no. Se monodo mo ho. se mo no do mo ho mo ba ye aka odo ye ka ne sa na ebi ani age bo ho biem na wo su bisa ho se eti sei wo eti wo mu nyame asem no odo ne ti wo mu Yes. aida ana se aye aniso som ehwehwe ani mu esom yen sania awurade atwere no Amen. na eniye nyina ene otumfo nyankopon ode be kɔ atemu Okore. die yinta nyina Papa o. wonko a wi a ho na wokoye no onyame de wahu Okore. kasa Enye se ken no firi obonofo ni mu no okum ni nua no. kei wo free boni mu ene kum ni nua habe Ampa. eji se na ni nua no ene ye esani entimi semo se obi eye nyame adwuma bompa ye ma no Amen. e ma ne ho nya wahi e ma ne ho nya wotai enka se ona wagye aboso so ho eye ho kronkron atiri mu no ene kanya ne se onye ne saa Amen. enti won so bompa ye ma no se obetimi aye ne se ne fata Amen. ko Na adenti na okum no. e die enti Efiri se ha ono ani nyuma ye bone ntia. wono ani nwuma ye boni nti Na ni nua ne de na etene. na ne nua ne de ne tene Okore. enti se wote ha na wo nua eye biribi na wotwitwa ne nanti na ama ne ho ye wahia na chese bone ati wo mu Okore. mon sakra mo adwen Amen. enche na urade aba Osaba. na okita na katwia wode bema obia said ye wunwuma tie Mpa. hallelujah Amen. ko Me pacha wo enkyerɛkyerɛ ngomanum. Yohane nwoma edikan. Etimi ensa nkyemu dum ensa. Onamɔdɔ so na ɔde benya dan kwa. ena modoso ena bema ye nya da kwa Na me nuanom. Se wiase tan mo a. Mo ma ne nya mo nwanwa. oh se wiase tamo a mo ma ne nya mo anwo se ne wantimi ankwa yi asenti no wabusua taw na onam fofo taw na eku a udjon etaw nanso hu se eno ntimi mfa nko ba bia Aba. kasa Yan de yenim sɛ yɛtwam afiri owu mu de kɔnkwam. yen de yenim se ye twemu afi owuom konkwam Efiri sɛ yɛdɔ anuanom no nyinaa. efi se ye da nuanom nyina Na de mi gitum pa se de montade etie yi ani se ne mo ayesesi etie yi ani se de mo bra mo ho ase na mai so se de mo vel tie die Yesu ba mu nyina mbeko bi bonsam so obeko bi O bonsam. Bonsam. ema obi hu nya wahi titiriw ema wuku hu nya wahi so ho ena mo meme nso mo nkoso pa mo yerenom enkyere binom sani a oyiri tie bia se bibi na etosia frɛ no ba wo nkyɛe kasa kyerɛ no Amen. ɛteretere no sinse charge bo ɛnde enka hwee bu oba ne sɛ akɔra bia ne ne tie ne teretere no ne ne ye pɛ ɛda di pefe sɛ wo maame
What the anwa and a chia bomuma. And obi so mame, ya putani atenisa. And I will aqua one. Enti, so one chrenia, woo pa, and yan to wasiant tenoa. Obey dear or no, yet no amount. Sabreno, a fine yo he. Nenso, wow. Hallelujah. Amen. Modun to okra sakram. Enti wo ya sorry day. Ana obi esini dey si wo. Na akofa boba sensa ho a. Uni sha wo say no. Wo say no. Eni ene hwe wo yi. Amen. Ko. The only odono ti owom. Verse 15. Obi a wotan ni nua ne ye odifo. Enti entra ha na nta wuduan. Obi emprempren wa komam wuta wunua no. Wo ye odifo. Ana obi hu ye ohanyi no. Wo ye odifo. Ana se ekarme nko a ekawo nko a enkanea o kenkai eyewo enti na uti na chi nyina na wo bom paye se na no mfom wo ye odifo. Adai eye efe Debida nyame ti hu sei wonte wo mu na mom wa betena yemu yade ma wo kura wuntimi kenkai so ho wobi wo ho a wote ha mistakes ya ebi a wotwefo be ene na wo record emfa so be na hoso en monyam be na ho ma awurade mind ya se da amen kasa na munim sada nkwa no entena wudifo bia mu wobi a woye wudini ana ni suban te saa no dan kwantran mu ko yemu na yehunu wodo no yes se ono de ne kra to ho ma yen yes efie bia samiensa eba na ode ne kra ato ho ma yen enti wonso ese yansu ya se yade yan kra to ho ma enuanom enti esamonso se mode mo kra to ho ma enuanom esamonso se mode mo kra to ho ma enuanom bibiara mu mode mo kra eto wo mu nuanom na omso benya enkwagye amen koso na de owo wiase asetena de obi a wo niema sawo ewiase asetena de no na wo ni nua se ehia no na uhuru wo nua se ehia no na obo na yum na wo bo na ye obno nyon no onyankopon do no ti mu se onyame do eti mu se wo bi tank ne mawo overseas nti ya bre ne ntoma saa Jesus otena so ansan watom abrofro mun se wo mutim yi wo mun ye mabi tugu ne ye friend force won so dem force trank mamienu ne sisi ho ena obi te won chen obi te fia wo tim won so ho kire won so sora no ahye ntade efita yu abetena emfa so be ne wo so munya odo enkane na ye so anema ebi di free dobon so edi free ha ebi free ha near the concrane hospitals ekwoche ye kwadeche ene mu kwadeche mo apostles am ha mo kwadeche
Bibisamo. Nyameno wakachira mo se munya ye na. Asore no ebra. Ene kura na hospices adults. Ebisi wo huna no pe. Mobroye eni yeye a ese moye. Monye. Mesi with them force trunk mienu ewo ho. Se wuyi na di pie. Enti na mu fi ha koyi. Munkoyi pie. Amen. Na wunu a woni bi no. Cheri bi, mani bi. Ana wo de chesokura ama no. Obi atade sense da ho. Ananse aduro mu. Aye dai wo. Na esen ho. Obi atade nyame adom. Wuja asanum ti. Wa ye tokoye kama na asi ha. Watade enko. Enkwa wo no. Eni wo yima de ne dia no. Na dia ene ne ye pe no. Na onfa esense mo apake agu ho. Amen. Yesu omamonti ase ye da. Amen. Ko. Memenkume. Mama yamfa asam anatachere man no. Mama yamfa ya nonko enka se ye de ye wodo. Enso na yemu entisa. Nemom. Mama ye no ne yo ye no kware mu. Ene ye eno no kurem. Amen. Ena ye nyo. Hallelujah. Amen. Say ye de ade si a. Ne ye ka se ye koya ye dia. Na obi ehwere botom. Na isika no otwe we ba. Na apia ko. Na atwe aba. Na apia ko. Na de ye list. De sawo mu no. Ene oyi koto ayo. Ebaba wa kuntabuom. Kasa. Na yen mu ne yede behunu se ye firi no kware ne mu. Na we mu ne ye behunu se ye no kwafo. Na ye bedwodwo yan akoma wɔ nanim se Ko. Se yan akoma bu yan fo a. Se yan akoma bu yan fo a. Onyankopɔn so kyɛn yan akoma no hu. Onyame so kyɛn yen yakoma. Ye te ha na ye se yen ko ana ebi a obi me ya ye man a. Na yen so ye nya bia. Yen hu se onyame so kyɛn yakoma. No kore. Ko. Na adɔfo yi. Se yan akoma bu yan fo a. Ene ye de nam ye ko Nyankopɔn anim. Na yakoma bu yan fo. Na ye setie. Na ye wia ye ho nkwa ye bone. Na ye so ye ho sede ye nyame pa. Ye de nam ye. Ye de nam ye be ko Yesu che. Amen. Oh, bomuye. Kasa. Na bibia ye sere no no. Ye nya firi ne nkyɛn. Efiri sɛ ye di na hyɛde no so. Na ye ye de so na ni pepepe. Si ye di onyame pa. Da se ya na ye bompa ye. Ye bone sei. Awurade hu ye mobo. Na oye ye yie. Awurade hu ye mobo. Na on sa ye yade. So said ye yen ye biye ye ama ye nuanom. Ena awurade behwe ho ahu ye nso mobo. Koso. Na ye ni ahyɛde. Yes. Sɛ yenye ne ba Yesu Kristo din no ni. Na ye no dɔ yen ho. Sɛ de ɔma ya ahyɛde no. Yesu ni de ba oba ye no. A yen ye frɛ ye Kristofo no. Sɛ de ne ye frɛ adɔfo mu Antiochia. So mo ye Kristo asafoma no. Momma bronon kro ene miamia ye tie nyina. Enye ye ntum sɛ yen so ye fatata. Amen. Nembom ankoye sa nembom anidie mmoroso nti na woni ababa wa bi na woni abrantie bi ehyenhyen a ka hu se ahwe yi a ebeba nkurobom ba kasa Yohane mu medi kan etimi ansa nchemu aduonu nan die odi na hyɛde ne so no ɔtene mu obi a wodi onyame ahyɛde so no na kyesa woti nyame mu Amen. ɔno nso ti ne mu ono nyame nso Kristo nso ti wo mu enti se wo ha na wo ani awurade ahyɛde so a ka hu se awurade ɔnte wo mu ampa ɔnte wo mu ɔnka wo ho enti bɔmɔden ne di na ahyɛde so. Hallelujah. Amen. Na de yede hu se ɔte ye mu ene honhom a ɔde maa yɛn no Ah,
na mugirifo kra de assemble na menka nkyerɛ mo de hu sɛ enka yen yetiri mu no ai ne honhom a ɔde ama yen honhom no a ɛwɔ so ɛma uhuru ɛma wo ka no yɛgye wo sɛ de ma wo wo say yankobi enti nyansa brade ɛna ɔde ka di sɛm na odado anu akum bomodin wosi obi dade anu akum a ɔyɛ de na wansi ano a ani agye sɛ ɔma ahoɔden dɔɔso hwɛ honhomati wo mu no sɛ womfa mpaabɔ emuadadie ne akɔnkyen ɛnyɛ wodima ɛma moburo ho ade yɛntena wo mu a sɛ ne yɛkuro no yɛyɔɔɛ no a adɔfo no honhom no gye sɛ wo brɛ na no akum afei na ato nyansa brade so afei na ato ewiase nyansa na ade ato ho afei na duro bi ewo fie akwa nkyere no na wudi so ka hu sɛ udade ya no akum monsem udade ye Amen. woyɛ ɔsankani a woyɛ ɔkyerɛkyerɛni a woyɛ ofutufu a ma honhom kronkron no ɛmmew na udade ya no akum yes na emfaso a wɔde di yie ane nyansa hwɛ so obi dade ya no kum a no edifu a emfaso a odi di yie me yɛ ka sasomasi ɔhyo nyansa ɛna ade to ho enti momfa no nto nkyɛ na momma Kristo Yesu ɔte mu no akwa nkyerɛ no elidi mo amen amen ɔsankafo ti du nkyɛbu du baako yes sɛ ɔwɔ aka ansa na wakyerɛ nkabere a hwɛ yɛba yɛn yikyerɛ tumi ba momɔ mpaeɛ ɛma nkrafo a ɛba momɔ mpaeɛ na nsu antɔ awurade bɛn ni Kristo bɛn yɛn bɔn nsɛm hyɛ na amen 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 yɛba na ɔtwi nsɛnkyerɛnne a wɔyɛ wɔ ha koraa yɛhu sɛ ɔbɛn yɛn na sɛ yɛtena hɔ a ɛma te sɛ wode yɛmfa nsuo yi koraa yɛmfa to na ti gu yɛ so afei na awurade awurade hu yɛn mmɔbɔ afei na yɛato sanka wiem ma yɛ ɔnsanka ho awiem ha wote wɔ no ɔmmɔ mpa yɛ na ɔmfa nsɛnkyerɛnne nkyerɛ wo ɔyere yi kɛkɛ ɛka kyerɛ panim akɛ fa ɔyere kugu bɔ mpa yɛ na tam se nsuo antɔ yɛbae wɔ man akwankyerɛ saa edu hɔ a ɛnyɛ enti sɛ wotena hɔ ɛma sika atwa wo ansa na wakɔpɛ duro di a akyekyera anaa wɔka wo ansa na wakɔpɛ duro akyera na emfasoɔ bi ni hɔ ɛma kaberekyerefoɔ fasoɔ ni hɔ ma wo saa mmara no wɔma nipa no apira wie ɛna na ɔka kyerɛ sɛ yɛakyi a country hospital anim hɔ yɛnkɔ yɛn nsɛnkyerɛnne wɔ hɔ kaa bɛbɔ obi so ho yɛgyiregyire kakra kaa ma obi wɔ hɔ kaa bɔ obi wɔ hɔ afei yɛsrɛ no na wɔsia no so ɛno na magyirifoɔ momu ho yɛhu ɛno na ma yɛhu sɛ Kristo ɔte mu mu amen enti so obi bɛn mo a na wɔsuro mo enti fi na ɛkɔ no moma ne ntrɛ mu amen Amen. mebusam te aduonu mmienu kyɛm yɛ nsia Solomon mebusam ti aduonu mmienu enti kyɛm ɔyɛ nsia no kasa srɛ abɔfra ɛkwan a wɔmfa so enti agyirifoɔ yi two faith church ɛma monkyerɛ mo mma no ɛkwan yi a wɔmfa soɔ ɛbɔ Yesu mu amen ɛhɛn na sɛ onyini a na wɔn nyina ɔmfiri ho wɔn mfiri ho ɛnɛ mmaa no dodoɔ no a yɛ mmaa hyehyɛ yɛ akyi no yɛabɔ yi nkwaraa ne ti ɛne yɛde kogyan abibire fufuo
yellow ɛde akyekyere Asusom. ɛne nkwadaa no yɛ mprɛwa Ampa. ɛne ɛne wɔn ti fie ɛne wɔn nyini wɔm kyerɛ abɔfra no ɛkwan ɛyɛ na onyina Omfiri ho. wɔmfiri ho obi etimi gyaa ne ba na soroku yi anaasɛ ɛnwom a beba so yi na obu nipa na obu no mu adai wɔyɛ gyidini anaa woyɛ gyidini sɛn gyidi nom koraa ɔbɛnim to na mmom deɛ abeba so yi na ɔde bu no mu kyerɛ wo ba no ɔkwa yɛyɛ na ɔmfa so kɔ Entichemu nson no. yes Ɔdefoɔ edi ahiafoɔ so. hwɛ ɛsɛm hu sɛ adefoɔ edi yɛyɛ hiafoɔ so nanso sɛ yɛde yɛn ho ma Yesu a ɛmma saa da kɔ Na ɔde fam ni ɛyɛ deɛ ɔde fam akoa. na sɛ obi de biribi fam wa na ɔde wayɛ akoa so efisɛ yɛdeɛ ne a ɔbɛgye ɛdeɛ ne agye sɛ osi ho ma no Sa. enti bɔ mpaeɛ na Awurade ma wo nsa no adwuma yie kɔ Solomon mebusam ti 22 entichemu 8 ne aduru no. Die odua amumuyɛ no ebetwa musuo. enti sɛ wodua mumuyɛ a Betwa musuo. ka hu sɛ wobɛtwa musuo kɔ Na nanibere aba ne behi. na ɛyɛ deɛ ne a ɛda yɛwu a bɛtere ne nsa wɔ so no wobɛka sɛ nyame nnɔ wo ɛso no ɔdɔ wo hwɛ sɛ woyɛ bɔne a na wode bɔne no sie a ɛyɛ deɛn Awurade ɛbɛyi no adi na deɛ wobɛyi no adi no ne nsunsu asɔɔ no na awerɛ hɔ kɔ Oyemyefoɔ enya enhyira. ɔse ɔyamyefoɔ ɔnya nhyira enti wɔyɛ ma ɔnwon wɔyɛ ma ɔnwon dodo sakra wadwene Amen. ne hunu nua mmɔbɔ Amen. na ɛyɛ ebinom yie Amen. na wɔnya nhyira kɔ Na ɔde n'aduane bi ɛma mobroni. saa fa w'aduane bi ma mmɔborɔni obi wɔ hɔ a ɔnam na ɔkɔpue firi kuro bi so a ɔnana bi a ɛne ne suban a na ɔde tiri kurom ti no onya baabi tena onya baabi da ebusa kuro bɛɛ na afiri soɔ efie bɛɛ na afiri mu na deɛ wo nana bi a na ɔwɔ hɔ na ɔyɛ oyamyɛfoɔ a asemasi nana no na ama baabi ada wɔn nso yɛ bɔɔdin a obi bɔɔdin a ne yɛ pam no gyiri ni o yɛ bɔɔdin a ne yɛ pam usu bɛnti mo sakra mo adwen Amen. kɔ Pam ɔse pam fɛwdifoɔ. amen Amen. enti obiara a odi fɛw no Pam no. ɛnyɛ munyae titiriw no mɔ ahwɛfo akyerɛkyerɛfoɔ afutufoɔ obi wa no ɔne n'asafo ma di fɛw ɛfɛw sɛ ɛfɛw mo te aseɛ Asɛm. ɛmmaranen ɛkorɔ ne ba ayɛnsi ngorɔ muntwam yɛkɔ asaaba ne sɛ nti asɛm na ɔtwe me kɔ dodo Awurade Yesu hu mo mmɔbɔ Amen. wɔnka ma adɔyɛ so Amen. ɔma ne honhom kronkron tena mu mu Amen. na monyɛ nea ɔno pɛ Amen. ɛde adi akyirɛ no ɔno nso agye mo abata no sɛdeɛ ɔpɛ hallelujah Amen. adɔfo no mba bibia a obi awɔ no ɔmɛn na yɛmmɔ mpaeɛ wo a woyɛ ɔdomfoɔ na woyɛ mmɔborɔhumfoɔ wo na abokyefoɔ no ɔdɔ ɛdɔɔso ɛmɛ ne nyɛ ne mmɔborɔhunu fɛfiri nyankopɔn yesu wo a woyɛ ɔkwan yɛ nokora yɛ nkwa mpanyɛ titiri hyia a ɛhyɛ mpaabɔ yi wotwitwɛni di adesɛde no ahwɛdeɛ da wo na sɛte yesu wonam ɔno ne mpanimfoɔ nsa so gye akra nyinaa taataa ɛde wɔn bɛka yɛn nsa so bi mu dwumadeɛ ahɛ sɛ yɛbɔ wo din woabɔ yɛn ho baa nɔpɛ no awie nyinaa no anadwo ɔda suom awia anadwo kaa ho nanteɛ bambɔ soronko ade bɔ yɛn ho yɛ fɛ bebree sɛ ɛnɛ apɔda ahomede ato asomdwie mu din mu ama dwuma no kɔ na wie a
ne ye show no nyima kan fo kase wa de kase wa ya mayen ne da na kra nyina hye wo sase efi ko se da da hye ase no okra bi oru ansra ban mu no se mo ni bi kura no ya fa de mo no che no na ohawo no so we no tai a na da ye so aye tete ha no abofo wura mo bibia ansa anka ne de no ha no fi de so ansa no fia o wa hwa wo o hwa ware o hwa dwuma o bantu o bibi da ko aposo ye timi pam kan che odipa do mu no odi onim ayawe nyame ye de akora ba jotata wo ho ansa ne wiase ba onsam ana ye de onko ayi krashe abofo wura utumi no ahode manye mu brehu no do enti sane do mba ye oje ma nko a wo ya kwetufo kanea na wo ya twere kase do fo na do sane ekwan so han edo bi eduru so wo ye moba abo ya manjuma dwade ko na wi aso dwe wudi mu a ya de se de ina so san so akora nya tata edo bi akoru na trae ena do yin apam da yi enhire bi a waka ho asem wo homedem no emfa nkame obi bi ansa kana de hwe ho krokro aseti ma nko a na sakoma na dwe ne tibie bi ani wo mo na nya bia no ne ofa mpanimfo butuo asankafo cheche so no ena ne koma na dwe nyina ko ho motibiam na yekoto na mo afi nchen yare no wuo no so we no taye no ha na brese abama ne nje mo ne abosam hye a wo na madifo so bo ya ma ne nyina no woni si akwanya mi osi bosam kwa oni anu yi ba mo so ase katamfo anim fakra nyina etwa somdwe mu dimu na fi ko na wi asomdwe mu a ye de waye ye no ase da bodi so waye enkwa hene onsam ene de akra nyina hye odi no tumi no wode mo brehu na do enti ma wonhira abro so mra onko so bedum ye ne ene betete akra nyina amen Amen. Awurade mpaebɔ Eja wo soro. Open your asasiso, send your sorrow, and then Yanene, for your catching. Send the John Diaka, Fan consume, every bonimo, Nana in any unwanting, any animal yam, a amen Amen. Odom asumdue efi yan awurade Yesu Kristo nsem kronkron boafo agya no otumfo wo hyiaye my Ghana wo hwie yiase afadan nyinara be biara no kware nyansomfo eye adwuma koduro no awurade na nanim tie nkyere wo o menye si ye ne nam ye entwe ne maye tosumi no anche no no Yesu sane a ye mu bia ankachi nadunti na busade no enye nhira okra bi oba ha no na ahwede no emrem adumti amen amen